Samuel nwoma tosumienu tie aduonu mienu. Na da Awurade David na tamfo nyina nsɛm ne so nsɛm no. Ɔka adwom yi mu nsɛm kyerɛ Awurade na ɔse: Awurade me bota ne mabankɛse ne me gyefo. Me bota ntim Nyankopɔn a medwane me kɔtoa no. Me kyɛm ne me nkwagye abɛn. Abantentene ne medwane kɔbea. Magye nkwa a wogye me firi akakabe nsɛm mu. Awurade a woyi no ayɛ no na mesu me frɛ no. Na wogye me matamfo nsɛm. Da owuo asorɔkye twa me ho hyiae. Na sɛyɛ asu wuru yi me ho. Asamado nhoma twa me ho kɔntɔnkron. Owuo fidie behyia me rebeyi me. Ma ho hia mu mesu me frɛ Awurade. Nyankopɔn na metia me frɛ no. Na wote me ne na sɔre fie. Na mentia mu duru na sumu. Ɛna asase hinhimiye. Na ɛwosoi. Ɔsoro nyina so nso popoi. Na ehinihinin. Efiri sɛ na ne buafu. Wisie tu firi ne hwenim. Na ogya firi n'anum hye adeɛ. Na nyansrama sɔe wɔ ne mu. Ɔkuntunu ɔsoro na odurui. Na esum kabi wɔ ne naase. Na ɔtena kerob sutui. Na ohunu no mframa ntaban so. Na ɔde esum yɛ ne ho asese. Nsuo mu ano mununkum kusu. Ne ho hran mu na nyansrama dareyɛ. Awurade bɔ mu firi soro. Na ɔsorosoni no ma wɔte ne ne. Na ɔtoto agyan de bɔ wɔn peten. Asaman na ɔde tane wɔ ani. Na epumu aka yiyi adi. Wiase nyina so ho da hɔ. Ɛnam Awurade ate so. Efiri ne hwene mu ho me teshe mu. Ɔtene ne nsa firi soro bɛfa me. Ɔtwe me firi nsuo pii mu. Ɔgye me firi me tamfo ne yɛdenfoɔ ne wɔn a wɔkyiri me nsɛm. Efiri sɛ wɔsɛn me ahoɔden. Ɔbɛtoa me mama ne hunu da mu. Na Awurade bɛyɛ me okyigyinafoɔ. Na oyi me kogyina deɛ ɛhɔ trɛ. Ɔgye me efiri sɛ ɔpɛmasɛm. Awurade tua me ka sɛdeɛ me tene teɛ. Sɛ me nsa ho a afire no na ɔdane maa me. Na mehwɛ Awurade akwan. Na menyɛ bɔne mfiri me Nyankopɔn ho. Na n'atamudie nyinaa wɔ m'ani so. Na n'ahyɛdeɛ nso memfiri ho. Na mayɛ me ho pɛ mama no. Na mahwɛ me ho so afiri m'amumuyɔ ho. Na Awurade dane maa me sɛdeɛ me tene. Sɛdeɛ ma ho tie a ɛda n'anim no teɛ. Adɔyɛyɔni na wo ne no bedi no adɔyɛ soɔ. Ɔbarima a odi mu na wo ne no bedi no amudie soɔ. Deɛ ɔte ne ho na wobɛte wo ho akyerɛ no. Na okontonkyifoɔ deɛ wobɛkyinkyim wo ho akyerɛ no. Na ɔmane a ohunu amaneɛ no wogye wɔn. Na w'ani sa ahantanfoɔ na wɔbrɛ wɔn ase. Na wo Awurade wo ne me kanea. Na Awurade hran me som mu. Na wo na me de wo me to me hyɛ asafo soɔ. Me de me Nyankopɔn me huri me tra ɔfasuo. Onyankopɔn deɛ ne kwan yɛ pɛ. Awurade asɛm mu te. Ɔyɛ ɛkyɛm ma wɔn a wɔde wɔn ho to ne soɔ nyinaa. Na hwan ne onyame gye sɛ Awurade nko. Na hwan na ɔyɛ ɔbotan gye sɛ yɛn Nyankopɔn. Onyankopɔn ne mabane a ɛyɛ den. Na ɔma me kwan yɛ pɛpɛɛpɛ. Ɔyɛ me nan sɛ aforote bereɛ deɛ. Na ɔma me gyina me sɔnsɔn mmea so. Ɔkyɛ me nsa akudie. Na mabasa akuntunu kɔɔbere tadua. Na wode wo nkwagye kyɛm maa me. Na wasɛm tie ma me yɛ kɛseɛ. Wotrɛ manamɔn tutuo mu wɔ mase. Na me nan anwatiri. Metii matamfo na mesɛe wɔn. Na mansane de kosii sɛ mehyee wɔn. Na memene wɔn. Na mebobɔɔ wɔn na wansɔre. Na wɔtotɔe wɔ me nan ase. Na wode ahoɔden bɔɔ me abɔsoɔ ma akudie. Wobrɛ wɔn a wɔsɔre tia me no ase hyɛ mase. Na woma matamfo dane wɔn akyi kyerɛɛ me. Wɔn a wɔkyiri me no na mesɛe wɔn. Wɔhwɛe na ɔgyefoɔ biara ni hɔ. Wɔhwɛ Awurade na wɔammua wɔn. Na mepɛkyɛɛ wɔn pasaa sɛ fam futuro. Metiatia wɔn so mewɔɔ wɔn sɛ mmorɔno so dɔteɛ. Wɔyi me firi mamanko mu. Wɔhwɛ me sɛ menyɛ amanaman ti. Ɔman a mini wɔn na ɛsom me. Ananafoɔ bɛbrɛ wɔn ho ase ama me. Asante Twi a wotie me. Ananafoɔ hodwo. Na wɔde ahopopo firi wɔn aban mu ba. Awurade te ase. Na nhyira ne me botantim no. Na me nkwagye botan Nyankopɔn no. Wɔma no so. Onyankopɔn na ɔtɔ werɛ ma me. Na ɔbrɛ amana ase hyɛ mase. Na oyi me firi matamfo nsɛm. Ane, wo na woma me so boro wɔn a wɔsɔre tia me no so. Wogye me firi aniɛdenfoɔ nsɛm. Enti Awurade,
Akamfo wa amanama mu na mabɔ wudin mato ayeye nyom sɛ wo ne de ɔma ne hene nkwagye so na ɔyɛ de wasa no no adɔye David ne n'asefo daa